aba outer nti a we de be ka wase nti nsua se we be accommodate nipa se we city bia na de si yankwa kwesi odifo se ne wo kan enka na yes no ti anotie ebi o so a obetu ni fisa no ti anotie wan sha this o come ni free asase so ba ma me na ni be kire bibi ni ye won your spirit and I have a promise our only so nyankopon ni be onipa odifo yes asa wo fo be na de beto oh yes you can make an of fidie so e ye wo ma me no papa wo nso na form you okay se nyankopon ni be onipa dia anti ni nyankopon e be onipa no nyankopon be onipa ni na pass ade konte ma me kasa se ni se se sofo bi ko ware beifo no one bible kra na ye enwoma na ye kenkan no me kan bible no yiri because bible no are stories of the bible okay and the realities of life o kan bible ni bi nto no one junior ko di one seven say Holy Spirit o be apply no wrongly e be now wrong results am one share that destroy your life okay if you say bible say nya abaye into when you ya abaye bi ana ko na abaye aware no ya me na ka bo mu baje ni sesuye ni pa bebrebe ya ware anyi nyankopon bia na ware wo mo nyankopon bia na ware ma wo mo ma ni nyankopon aka bo mu netena ho ni nyankopon aka bo mu gina ni nyankopon aka bo mu wo ne ware ya enye wasem a akwakosi wo ma enam so sofo bi akwakopiem ewo apolisifo ensem no eye se sofo bi a wokọ akwakọware na okọware ye no oba na onya no de hu se wanya oba so no wodi nyamemra so afa no ho anke se woye ne ho ade wi omokopiem ewo dan mu no omokakodi hanimu no ku se woba na akwakoye ne ho ade se eyere de na bafie no woye bema na mechira eye transgender ne bi na wakwakofa no sofo yi etis anase wo hu sa se wentimi anhye no so okotwe se kan so wode awon ere ekunu 29th March na asemi esi e wo Texas asam no beto mountains no questions ni bebre na ekofa won titiriw ene ekristofo ne wo munyina ebisa ne se aso ni pei wo ye sofo wo sum nyame ohu oba no kra wanfa no wanka no enti nyame wanhu na wanya nche no ene mensa aka Pastor Prince e wo menchen ha ya me no ebedi ensemi e ho komo afei na we hye me amesrew se e too much age we me subscribe button so na de bell na kan se ne be na upload ni to mo ape when first person na so betimi aka mensa wo brand kama ho niema prophet akwaba ya me nipa mame mema wakwaba yo me just ya rohosem me hu asem na metie me eje bensem ni misa se udi kan tie se unua sofo na wanante no krum wa hia wo ba ode opa asem ato nanim wapene so wedi bible mra so na se nyame hyehyɛ se ne mo ka kyerɛ yen so wanfa no ho anka no afei koduru dem a se be ma na waware no make sure shefo no atie fo nyankopon show bi ase wo hye too much na mieni ne kure ni meti asem na maboto na mera ho yi pa de kunta mera ho ne se enka se nki bi kura na yenti se woye kofini bi ana bi a Kristo ni bi on fa ni nyame so seriously but here is the case when not just a church member we osofu na asem bi si akoto no eya nti nyame ni bi kure ni meti asem no eye me ya pa but sabi ebisi bia Bible si emphasize da manyankopon ti de be na abeka you for you must say that da manyame say de ya Christopher kasa odi for yenhwe enne sa transgender na aban yenim se eye ni bi entra so se ye den but ebi mo kan se ye ni bi entra so ni bi so e kire se wo mo ye trans no so bebre wo wa ya na enya wo mo pe akole bo ho a wo be wo no na ho so odi gina ho ne bobro odi gina ho no hu ne se wo yoba ba ne ne ye ne ntade hyem
ne kasa ne nante nyina kyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima ɛno nti ne nam fofom kora so we de ɔbaa bɛrima ɔfi a ɔbaa bɛrima ɔyɛ na ade a wode ɔbaa na ɔyɛ nneɛma te sɛ bɛrima na wode ka ɔsɛ ɔbaa bɛrima na yɛ kasa kasa ne de gu wɔ masom na yɛ kasa nti yɛ de ɔbaa bɛrima so bɛnyini no na ɔhu no sɛ de me kora so sɛ itina me wɔ mu no me yɛ ɔbaa so mo nyimi ntum sɛ me yɛ ɔbaa nti na sɛ biribi aba na nimdi aba na doctor fo betimi ayɛ de a me nkɔda ne me ho sɛ bɛrima ne nyimi ntum saa so obi wɔ hɔ a bɛrima bi so hɔ a na ho suo ne nneɛma ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa ɛnso hu no so ogyina hɔ hu ne sɛ bɛrima nti ne yɛ na afei ahyɛ asɛ ne yɛ sere no kwadwo besia na kwadwo tabara kwadwo besia nti ɔno so yɛ sɛ okay sɛ nimdi aba de nyɛ no so no kɔda ne me ho na me nso nyɛ me ho te sɛ ɔbaa na afei yɛ nyimi ntum saa fo no ɔmo ɔmo gya adwene wɔ saa kwan no so maame nyɛti na ne so ewiase ne wuti bia ne nipa hu sɛ saa na wɔtie ti na bible klase botwom dwodie nyankopɔn nyɛ de bɛ ɔmpɛ nyankopɔn epɛ obi a ɔka no korɛ ewi sɛ sunti ne ma sɛ obi hu ne ho sɛ bi a wɔyɛ ɔbaa na ebi a ebi hu ne ho sɛ okay wɔyɛ bɛrima ana obi so hu ne ho sɛ wɔyɛ bɛrima no hu ne sɛ wɔyɛ ɔbaa no hu sɛ wɔyɛ bɛrima ne sɛ nipa nankasa no ɛka ma yɛte sɛ osusu sɛ sɛ ne yɛhu no nyɛ saa no te a ɔsɛ fa no saa because yɛamfa no saa ɛne ne timi bi saa nsɛm ne sɛ nyinaa yɛ deɛ ɛba no because sɛ ne wo kai sɛ adeɛ sɛ enka society ne timi gye saa nkɔfoɔ no etu wɔ because ɔna de ne ho first na yɛ starting na medwuma foforɔ na ne yɛnti no ma bi ase ba nipa no ɔna de ne ho wotu no fo baako mmienu mmiɛnsa ne so ɔso ne nkyɛ gyaa ne life ma no enti no sɛ adeɛ sɛ ewiase bɛba bɛte ase sɛ sɛbi enka yɛmpɛ sɛ saa na nipa abrabɔ nyɛ but obi wɔ no susu sɛ bibia no no nipa bitima yɛ empo osusu sɛ nyankopɔn bitima yɛ bibia fa ho a ɛwɔ sɛ society bitimi accept nipa no like that because ma me te sɛ ne wo kan me susu sɛ ɛnyɛma nipa no ntimi anka no koro nyinaa no ne sɛ te sɛ ne wo kan no ɛne society bɛdwene afa ne ho ntia gye sɛ adeɛ baako yɛ me wɔn kakra ne sɛ ɛnka sɛ ne kuro yɛ asɛm si wie deɛ US ni Europe ni saa mmea no deɛ sɛbi ɔma gye nneɛma bi sɛ yɛatom sɛ woyi w'ani wɔ so a nkɛnsɛɛ hwee sɛ ɔho adeɛ baako yɛ me nwanwa kakra no but menim sɛ mmerɛ kɔ na ni di nkɔmmɔ no nneɛma bi wɔ no ma hintahinta ne biebie so no nyinaa de ayɛ adesua enti yɛnsua sɛ yɛbɛ accept ɔmo sɛ nneɛma si teɛ ɛna maa no before a sɛbi mɛkyerɛ nneɛma bi akɔdi pim pɛ sɛ ni educate the general public. Okay. We say obi a gay, obi a lesbian, a person could be not sabrabon. But me obi a lesbian, obi a gay, you what would be? Okay. So the little know about so for Jumamuno must tell you a woman the day, almost a vampire, almost be by and chain, near who woman, obi or mammy. Ya will not deliver to assassin soon. Or who will say? And the corner the person is made of no. Oh, who will say be one of the people betting I will bet in Yassasa. Eh, be a woman in the moon is away a bema. Then you know, who is why you're bad. Yet the woman. Into the differences over vampire and Massasana. Eh, be so clever the teaching of so for some of vampire and uncle. Into the only thing is that this you couldn't feel Yassi. It is also we say the kuni di na fi wiase anase wiase be bro no dia enye oso ye bibi sei etimite ye meka nyina na sei se ye hu san krofo ni bia yen susu atatu wo mo na yen susu mo wo mo yen susu super wo mo ono na de no ho no pa wo so no be ye sire ni esire nyankopon sei egwadi nyankopon emma ye ma enim panimfo no wo mo na no enne bibi sei but simple perfume na se bibi se kokoba na se wo ka na akwa na se saa na bra bobe wa brum paya ma na saa na be ya untimi nkuni de jana life man anya saa o mame saa bi obe ye asi e be ko so asi saa e na saa bi we se so asi me bebe we de na ba outer nti a ye de be ye ka wase nti nhia se ye be accommodate ni pa se wo city bia na bibi se yankwa kwesi odifo se ne wo kan enkana na kasansem we na yentine sa say bi ho se obi openly ba ba jatum se we gay openly ba yusum se de ne peoba se sa LGBTQ+ ya be kra no akokoda ne emra sensen ga na kumia ye hu ne yedi plus na ka ho no
ye kyerɛ sɛ wo ye bema aboa na opotimi ware no akokɔ na opɛ ne wo pɛ bia wotimi ye ho eno bebi a ewiase ekɔ enkɔgye nsɛm sɛ ne woka sɛ mpae na yɛbɔ sɛ yɛmma enti sɛ ne ya nhwɛ na yɛante ade na ma na afiri hɔ ne yɛ ka sɛ yɛ so mo sɛ oh okay ne yɛ wɔpɛ no ne yɛ so ɔbɛyɛ ne ho no yɛnya no ma ne nyɛ human rights sɛm ne di wurawura mu a ɛnsɛ nkyirima na ayɛba okay mama nkyirima yɛtie ne sɛ wɔ ho sɛ yɛbɛsɛ nkyirima no but ma steady hu sɛ because ma diri sa no ma wɔ sɛ bia okay ni mabobɔ mpaeɛ ma bia ma ebi ɔtɔn nyame na me so aboa na me bɛkyerɛ yɛwɔ yɛwo no na saa deɛ no wɔ mu hɔ okay wɔn wa yɛwo wɔn na saa deɛ no wɔ mu na ɔno ankasa tumi ne sɛ biribi na amfɔ mu yɛ wɔ mu enti no saa na wɔte yɛ no saa nipa no maame opa ma ne nkɔ asɔre ma ne nyɛ sɔfo ɔmɛyɛ sɔfo baa ɔmɛyɛ asɔre ɛdeken ɔmɛyɛ deɛ bɛn no sɛ nyɛ sɛ bia no kukurudu no bɛma nipa ho a ɔde bɛsie so no wɔyɛ ɛfiri sɛ ɔno no hu sɛ yɛwo no saa na ɔteɛ ɔnu adekronti a yɛwo no ate te sɛ ɔbaa anaasɛ bi asɛ deɛ ɔyɛ ɔbaa so ate te sɛ bɛrima ɔnu adekronti a saa deɛ no yɛ deɛ ɛrekɔ so ɛfiri sɛ yɛde wo no ɛno yɛ one ɛna number 2 yɛwɔ nipa bi ɔno a ɔsua ketewa no na ɔnte saa ba ebi a ɔkɔɔ school anaa ne society na anaasɛ namfofo bi a bi ne ho bɔɔ wɔ mu no ɛna wakɔ akɔhyia saa deɛ no ɛno ne sɛ ne wobɔ mpae na afotuo kɔ yɛ a na yɛ very easy sɛ saa nkɔfoɔ no bɛtumi ayɛ deɛ bɛ asesa ɛno wɔ hɔ especially ebi nso so a na saa deɛ no ɔma daadaa ne gyina kɔ wuram abere a yɛamfa anwo no yɛwo no na nyini mu ba ebi amanfoɔ de sikani berɛ na adaadaa ne gyina kɔ wuram ɔwɔ yɛ sikani berɛ no nso so no wotumi nam mpaebɔ ne afutuo sɛ tumi sesa no ma ne tumi yi ɛne wɔ hɔ ɛne yɛ nkɔfoɔ bi wɔ hɔ nso so a ɛtumi kɔdu mpɛmpɛnso bi yɛ bae a ofiiri sɛ ɛyɛ fe ne aba so kɛkɛ ne ɔno nso so no ɛredi bi ne ɔno nso so akɔ akɔdi bio adeɛ biara nso no sɛ ne ɛtie biara no sɛ ɛyɛ negative sɛn wode ho wuram later ba bi hu sɛ yɛ positive saa ne teɛ enti saa nkɔfoɔ mmiɛnsa nnamfofoɔ na de ne wura mu ba yɛamfa anwo no yɛ a na ne di nyɛ den wobɛtu no fo wobɛtie wobɛbɔ mpaeɛ ama no simple a bɛkɔ ɛne yɛ sikani berɛ no wobɛtu no fo wobɛtie wobɛbɔ mpaeɛ ama no bɛkɔ baamaame yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛ ho wɔn wa yɛde wo wɔn mo no na ne ebi wɔ bɛtumi aporo mpaeɛ saa nɔteɛ ebi wɔ nso so a wobɛtu ne fo saa nɔteɛ wɔnhyɛ ade sɛ wokum no firi asase so baamaame na ne bɛkyerɛ biribi no yi yɛwɔ nea ɔwo spirit ɛna ayɛ abɔfra no saa wɔ hɔ na ebi wɔ no mu a maame ne nyinsɛn wɔ yɛfunu mu no na ɔma bɛsɛe abɔfra no wɔ yɛfunu no nti ɛbɛwo abɔfra no ɔmde ne bɛba no na abɔfra no saa na ɔteɛ wafɔɔ ne saa pɛpɛɛpɛ woyɛ ne tɛyɛ yɛgye so owu anaasɛ gye so gyaa ne life ma no whereby a spirit ɛtumi wura maame yɛfunu mmerɛ a wɔnyi sɛe abɔfra ɛtumi sɛe abɔfra no maame yɛyi ampa ɛno wɔ hɔ ɛna number 2 yɛn whereby a maame yɛnka no korɛ ebi a wɔ a spirit biara nyɛ deɛ bɛn ɛnni but biribi to kyema ɛwɔ nyinsɛn enti sɛ biribi to kyema wɔ nyinsɛn mu a ɛtumi ma saa deɛ no nso tumi yɛ deɛ ɛtumi ba ɛna maame ne ka no korɛ bi wɔ fidi kɛseɛ so ebi wɔ hɔ nso a mmerɛ a maa ne nyinsɛn no nnuro a yɛde ma ɔmo nom no saa nnuro no dodoɔ no ɛtumi ma abɔfra no how a ɔbɛfɔɔme no wobɛhu sɛ ɛnsi susu yi ama no ama yɛ nkɔyɛ bɛrima a wanyɛ fu bɛrima wɔyɛ ɔbaa a wanyɛ fu ɔbaa ɛti asɛ yɛne ɛhunu sɛ wɔyɛ ɔbaa ba ne mu no ɔno nso yɛ bɛrima yɛne ɛhunu sɛ ɔyɛ bɛrima ba ne mu no ɔno nso yɛ ɔbaa because nneɛma bi amfoni yɛ because of ebi a nnuro bi a wɔwɔ maame no no netumi nyɛ effect yɛ deɛ bɛ ɛwɔ ne so ɛno ne yɛ adeɛ bi ɛwɔ ampa enti sɛ wohyɛ saa deɛ wɔasi nyinaa sometimes no ɛnneɛma wobɛtumi aka sɛ okay nipa yi waduri deɛ wɔ sɛ ne gyaa ne life ma ne sɛ wodi na kɔ mpaebɔ saa ɛnyɛ yi wotu ne fo saa nyɛ deɛ bɛ ɛnyɛ yi because of that kora wodwane firi wo nkyɛn because of that kora wo ne ne ntɛm ɔtan aba abɛda hɔ no mu a the best thing is also gyae ma no na mmom ɛneɛ yɛbɔ mpaeɛ ma ne bɛyɛ yie ne deɛ yɛbɔ mpaeɛ ma ne bɛyɛ yɛ ampa because mekae nkɔfoɔ mmiɛnsa de similar cases brɛ me baako wɔ US ɛna mmienu ɛwɔ Germany
US deɛ no me pompa ya fa one of the catch say makua in how oh yes me pompa ya fa ho sa pompa ya fa ho say the catch say mame ngame ho ɛna abetu no mo Germany ni deɛ the catch so be na me so timi aboa ɛna me assure mo parents ɛna me chom se me directions kakra no mo ma for deɛ so kakra emfantu nyankopɔn afɔ de buchie mo be brade be fa me so ɛna me pɛ kwa bi so am mo connect me ma fra no ɛna me starting say me no omu din komo ɛna me working woman na me working woman ɛna ye kasa nyankopɔn de mo free sati de yanim okay it based on personal ministerial experience no am mo say je will be our vampire beko okay ebi o so vampire enko enti no vampire beko no afire nyankopon but enam say you to general public ni funtino so obi o di she bi sana de metin pai mo why ya sana nko the best thing is say giant in life man that is the best way and yes I say and some be say sana baby abc and na wokokun so wokum ni pa wa anya de itino sa and what say asem yitim ye de efa okay odifo ene na sene nani biabe enani obi kura enyi won pesu obeni nti okọ na ye se fila wakọ file nanim ne nsei na wakoye na emu asan ye de ntisa kwala nti se ne me ye wo me hu obi ehu me hu se me oba but me mu no nti atenka menya hormones wo mu no kire se me ye bema nti me ye ma de se bema na se doctor bi betimi aye asesa ma nyema na wo me hu no wo ma me ma nyema se nkenye hwe ma me ka asem bi manya jipa so bisame asem we sin ne die ene kasa ma me nyankopon ho ye gidi say nyankopon ne bo ade nyina na onipa ba asase so ye ka de man nyankopon ne nyam say wo nyankopon ne bo onipa san ye kan but ma me se be kan kra on ye kan kra wa fidie so nyankopon ne bo onipa odifo yes asa wo fo be na de beto oh yes we kra na me kan wa fidie so e ye wo ma me no papa wo nso na form yo okay se nyankopon ne be nipa dia amenti ne nyankopon e be nipa no nyankopon be nipa no na ba asase so say ohu ne wo so yo ba and society see who so e be ma not because of that it is stigma no yes na because of that all teacher who to trust nyankopon ne boss any pana enti ne nyankopon ne bo yenim se ni so ye ma me ne papa wo nso na afom ye kreti enti se ma me ne papa wo nso bi to chima wo mu a especially wo ma me na sebio wo wumburo obi ye de odi kanu kopim so be basasi so bi to chima enu na ye ba wo no na bi atwechima wo ni pediem enam se eye ma me ne papa enu so kama mu na form enti no na bi nso betima atwechima enti no na me kan wa fidikasi ye so yenim de efiri chim ebepim wo na ase se wo se bi atwechima na wo sika nkwa na betima ye ho sedua enye bone enya abode ne na wo sei no we bi no ari dia no ye woni positive and you woni negative enye bone o ba se wo koye no sunsanso boni bi babia eyo and a responsibility no e wasa wo ye de be e wasa wo ji asem no enti ma mfa bibi nyam fanto ho se ye meya dum no awo na ye di nyamesom chechereche e kata ye wo ye nyina ye bekunkum ye ho asase so na me kire bibim all say obi ye gay na ofiri se obi a transgender e bi system bibi wo ne ho a se bia ni esi so ade na ewu ni nti ye kasa na wo nim se eno me mfa se bia ye wo na ebi asabi sen ya hyehyɛ wo se enyo fe which ampan so ye wo maame abusua papa abusua bi woni ewu na se wo fi se abusua ni mo se nya fe ewu abusua ni ye da wo na se nya fe koko do point bi we ba ye timi se wo wan kasa kra na esen wo fe ya ye ngwase ni pa de srew ni pa de wu se na me bua na wo sika na betima ko yesedu etinya ye wo sene no dwuma enye boni wiase ntie ne okay sanso so ena sabe ye tire wo bia ye ba wo no
na e bi asabi we your bone leg we no yakwa one for me ye bi beto chima emra wo ma me nse wo no enti wo ba asase so no na se bi atochima na nyankopon dem doctor bi say surgeon bi say wo sika se ya metimi abro metimi ama wo na keka sie ni a le bom ye wo me sen. Okay. That is the thing. You write to Ghana na Ghana and this year be a member of the body. Na owo na problem. Owo sika okoye me okoye said you na me to na stage with shirishi. Le bom me sen. Enti we asinti ase say efi utiri so e be pim mo so. One kasa feel say obodi yo. Bibi nkoye wani ntenwa. Me say na boni eso beti yakoye bibia for name. Sensu so very be kobabia e yo and responsibility no. For example, we are said okoye wechi oto. Excuse my language. Na ankoye amawa una ubre Wala ko faba. e bi okoye wa no surgery. Let's ankoye amawa ubre Michael Jackson e say obeye bi ankoye ma me nyana obre yi de bia na hone enti sanity but ye ka enye bone. Okay. We are seeing young Fabab Katakati and realities of life. Young Jisabi and True. Odi for ebeja to na fe yem na ye hwe sofo ya semia atsono or ye sofo. Nyame sofo a oba be ware no wan fa no wan ka oba no. Kosi so mo ware bi. Maybe say sex before marriage. Asofo ni bebrame ate ase say enye. Wo hia oba won say odo ho ka no. Ye no ho ade wi fa ne kofi ansa na odo ho aka no. Asem ye esi me gidi se ka be ma no e de ne ho ka oba no. Ana wo ye sem ko de be fa sa kwan no so a enka bia ko be hu ko wontu sa na mo no e ma eya wo ne ko ye kese sex before marriage eye Mami wo bisa wasem kese pa nietie no say we o Kristo ni dia ye di Nyankopon asem ene bobra yemfa public opinion ene bobra Nyankopon asem akere yen say adwaman bo fornication any simple wari we are sebi adultery enye sana Bible no akere. okay Into the fact say asem bi say yes no enchere say sebi u e bia we Christian ni ase be ya da achi bi say nkoto nti no woni obi ehia kasha ansa na wakoware no da bi be a big mistake in life. Enti based on Nyankopon asem enye mepe ena enye madwen e kire ye say woni oba bi e be ma ne oba ehia oba woni be ma hia sebetumi a nie woni say obetima hye wo so e kopim so Nyankopon adom be de be mo be ware sa ne Nyankopon e hwehwe no nemo se uti anyeye nese ukosia ya bra yi woni dia na wo ma ya de no elusunti ena de bia me kan too much ni other channel bia so say Christianity and me 99% of Christians and Nyankopon 99% of us of flow soon because of it, mammy, senka woni Nyankopon kasa nka Nyankopon be me na hu kura wu ena nka Nyankopon kasa kire no na tie so anko be hu ni wu ebe ti se me prophet kasa me kasa oso enmenyam ende se otu fe Nyankopon Bible me tinkan enmenyam se ye me na to mi anka be hu we nti na ma de bia me kasa bi se what ya so bi meta tie sofo bi a wo ka kire o se nyame nkasa nkire ye bie mu a bi se na beto okay nyame na so ne kasa se wo ta tie sofo bi o se adifo enya papa na adifo sam nye na nyame nkasa nkire adifo a mesi bi se beto enti ani dim na sese nke beto ya ho yen tresi antraki anye musa sori kra sofo ne be ewum wo shemu no na ofiri asori a yetaka setia enkomse eni ni swati wo am telling you mame if we say asori biara enkomse ni swati wo na sofo na tete members no na dili se Nyankopon timi ne makasa no mame me kaso tumfo Nyankopon me nyam se ade bi se ntimi mfa wase ni nyame ene bibia na gade twakere ba ni be very important
when Yankopon be child, the Ediato. When Tina a week, mammy, me free some such like the seen, I've never upon the Americano. Me sister, only Christo me, when you and Kid da. We know Christo me, what die Yankopon soon, I am a sinner, meant to say da. We know Christo me was soon King Yankopon, I am a see and Kid da. When Tina man started some research. Me am satire Nyankopon the prophetic gift measure e maame. But me am see no mere research. Enti a kire na me beti say yes ya comfort ni bia haban bi so bia ni so bia so na ni bia na so bi. Anam say ene ya abosomfo dia na me ya research na me say Nyankopon dia na abosomfo no nya say insight ni ba Christopher ni no mo de bo ani pa. Enu na ma me ya research di no haban ya wo no ti say ti bi wani. Me started some church among for some free Yankopon. Every man me research. Who said that Yankopon no that man see your helps be all the community setting. A big beer was so. Your helps are woman a big beer with senses. A demo be alert spiritually. Pastor be said by me see a woman. So one level I had a soul. And was said. Nyankopon enam so ma spirit ni alert me twatre ba me sink be ya twabo we say oba na wo kware no say okutatadua say o sense na wo say alert am en ka ba won so ba no ba won che e ba won che bia wo say o feel something unusual, okay, something strange, o feel say no enu ti na ma metu no wa me kire prophetic signs no it is will be share too much. Ade baako yin na yin shiem film enye se sabe o be ma no ye no so ba no na sabe o da sofo no ye be bie no nko ana bi by Christianity nim yan ade we I blame Christianity if you say senka ye kanfo tire ni pa say Yakopon da so ne kasa kwan me na Yakopon fa so ne kasa empire bo fam wo ho we are fasting in yamitimi bi obedi ene ye won habaye yetimi bi ani ni nyina ye bone ne Yakopon no kasa wada yim ana wana medi fo bi so ka bi kire wa sabe enye bone a enka bi pa nka sofi ko ware no oni na enyi aso a enko beba odifo bi nchen aka so odifo me pacho me pese me no obayi ware bi kra na nya suspicion bi ana manfo akika nsim bi hwehwe mame bi anko de bae na me hye no ka bade dem no ho aka kire no enti yennem komsemi na yenye bisoti ni awesa mame no mo me bebrebe be fa yase na mame me kasem bi enya pa yi all say we ya kuna mani and aba na ye kan so ye sofu enti we se bi se yetimi atono a abayifo ye na no bi mame ni sisu bi we se timi atono ni fi abayifo timi tiso a no bi enti no Christianity no yen being a spiritually na ye jama akonfo bi no ana be wo mo na omo chi ya members ni ntino na aso dem akoye Bible with the Bible quotation bi otirim Bible with the Bible quotation church tight bo for dey ni kuanti no me se wo me fire si me se ye di nkomewom obi fie beyifo echia na ware ho tese somro echia me duma ni sika samo tese somro enso samo na so ya keka che ni ntino wonde hwi ofa no nyoma. Meanwhile, everybody be when you are going to say soon before be man wine home back and I only call down the neighbor. The Bible said we see in parts and prophesy in parts, meaning any ain't says of for or quack not well who we know. A dear Nama Casa on Tinyam, a piano what Tinyamene, a Benjamin Casawa to Yemi Yachana Wuku, but an enemy none and maybe Yachans and any none do. Young suffer pen a penny, a soft penny for the baby. Walk up while a waiting also and warren Quasoya before. It must sorry because of a million more warrior. It be money how because of a man whom be a be packed to the money boy rest of our well. And to say a cobani say ya, and yet. Baby na nyame di sie bi ananka oto ne bo ase kakra bi ananka nyame woni nti ole sa de ne ba na brabo ye mame me be kla asem kesi wi wa fidie so asem wi obi antini mmenu Nyankopon asem wi ye be blemu ya kasa ye ho ade
konti ma me kasa se me say sofo bi koware beifo na won ana o Kristo ni bi koware ni paboni ni na won a ye ntumi mblemu Yankopɔn ma ni yi wo ni pa na jiblem no ma wo ade konti wo ni pa na jiblem no ma wo ne say oba be ye Kristo ni ya yo mo ma bi nsen sua na hu ebi ni san ebi ni san number 1 se won spirit nam na won time san questions se wo mo including Yankopɔn spirit Christianity ni dinti na Bible se bompa ebusa se bibia na Yankopɔn so se wo ni minti dia ene Yankopɔn go beka cho se ne bompa ba Yankopɔn se bompa ebusa me enti se wa mu se Yankopɔn se papa me be ware obey dan woni chere mo dayim papa me be me pese me to kwan country ya babwa me me pay am de me sika command so na visa mani e babwa me papa me be awani o wura mi e be ya na enyi o tuwa na mo bi na se wan tuwa na mo na emisem na o ka se o me yo Kristo ni nti nyame na ni nti ono aka o be twa kire mo dayim wa o babware beifo na so ka se eduma ya me kwa ko nyame na nim sense nya eduma nya enidi enti nyame na nim se manya sika me de me ankasa me de me nim de ni nya se ko ye eduma we se no nyame na nim se wo so hwema eduma no kosi because man ko bo akoshibra man ko ye konfo ana manya sika na se me de ye eduma papa enti Yankopɔn na nim enti Yankopɔn be shira so ma no you make a mistake. Okay. Who is ka kase be share the mentions ya e de be ase enti me ka na sisu dia se so we Kristo here o responsibility ni say agidi amutu wona no bia bisa Yankopɔn ana wo bisa Yankopɔn so we tie na wo spirit no ni the other point whereby Yankopɔn betini nam da so no wa kasa wakasa ana say bi betini nam anisua dimini etime bi wa kasa woni ana betini nam na semu ani wa kasa woni say eboa wo tene wa eni wa to but when pass so without so that you so that so that you and cafe and for anamona mutu no a ana say bi wan kasa wuni say o bom payen so wuni hia enya isem pewedi fu a wudi nidi na kache ni say the d4 na wo bed ni pasa me wa ni hihye mame enye bone na kache ni say apapa sofu me flow say sabe me nyesi kampasa me penya adwuma me say hihye ni penya me pasa me ne partner me adwuma no me pasa wo hihye emma me prophet me pasa adie ya me pasa wo hihye me mu say prophet adie no e benya da che papa se wo ntu sa na mo no se wo bi se wo Yankopɔn a obeya big mistake obeka se Yankopɔn na ni but no no wa ye de be wo na go misa e prise se wo pisanko a ida so be ya kyerwa ana so be na mudifo bi so ide e ya cho ade kontia ma no make kasa ni na me wadamfo bi e wasa de techiman yes starting am juma no na asori am ya kasa ni mu bi but no e yam paibo e we techiman park bi so na me te ben wonti na anaju bi anu so ko gina bom pai na me nya ayokofa me wo ka kire me say wo person ware etime mu an paibo many bomb pie no God catch me plain say oba me bayfo o ma me bayfo this is the stu na e bayfo na bayi le japan na mu fi ho na se sofo no ware na sofo ntimi ni sofo die da sofo ne bersa eti na asam ne kan ya me den sa na kan kire sofo no ana ka kire se sofo we di ani die mu oba na person wa ruma bi ani hu na me fe betimi a bohun payi because no be body church them no am share that car say no say spirit be dinechi na spirit no e do point be a spirit be to incite no against you ama be why no impo no say be wa go be de be ba until she no am share that car say me kan so the we are girl no good ne de onyin say bani and am so dey suffer bompai wan fi me and why de ben obom wan fi me no so ya na kwesi park no senior bompai da kuruma me ye bompai wo park ni so ape and a prophetic free young girl mu e ba ye say oba na sofo no aye na dwun so be ware no se sofo no ntie ene no na se sofo no e ware na bra be say na ye fi disum okay
Ye ko park no so ne abobon pa ye bia ne ka wo asema na Sophie ebuofu. Sabi tetima on so one of the most beautiful ladies of Mokromono. Say no when ya come into when ya come Emma lady no so sa to wo asore. Ni na dwuma lo. Asore bia me bodi ya asore kesi ya no branches so obi asinyina. It will form susu no. Me class ase Nyankopɔ bia mani ma musa ga ni na biso ne bai fo no na ya me mama. Mami, Sophie ye ya akɔyɛ ni ho ade. O si asafo. Wa ye ni won ye wiye no. Mami, Sophie ni Bobra fina Sophie ministry kwa na perform. Sophie abrabo ya na ye basa. Sophie abrabo ya na basa na that ye call Atia Mountains. Ye call brum. Ye ba beduru ya obai na ewo na ofi meka. Adan wo say e contract no de mami. Me mami eni ni nyamu nyina eni ti ni oware ya nso na ni nyamu nyina etuba betena ne nchen e fi o ma me ti fi o mu bless of na sisa better so sawari go ye de be eba na sofu ni jan sisi ya sofu ni jan sabi enu me ku ya wakotena brochi mpa o ye ni ministry wo enti ministry experience am ne hu say se anamobi o ne se ntu no ni se Nyankopon no hihye ni ya o be a big mistake and mami and the country and then one to one more to me say NGBBND. Okay. Name why I mean just of beer as so I mean DVD. And now sabi Bible crana and woman ya can kind. Name kind Bible no because Bible no a stories of the Bible. Okay. And the realities of life. Okay, Bible be into one junior and could one send me some Holy Spirit or apply no wrongly. It be now wrong resource and one shall that destroy life. Okay. If it's a marvelous in abbey into a near the abbey, if you be an alcohol in abbey. Abbey for a set it, trap at the mouth ever before campus system. Ya stadium in 7 Sabbath see any abbey into a abbey pa. Intino. I pray before so the began say. Yet they said that small walk your home. Now, yes, no, I am day. Well, you to the another spirit and in this year, the G appeared the binyan, and pounds so a Christopher be so for be. Or no Jason or you would be after you, and so send them in the dinner downfall because a year be feed the school. Mikada was the time you might be friendly if you Holland. And was some income honey and coach children soon being coyabe. Miss Maniaji, a dasofo, Adia me won't pay a say catch and so on stop it. Children's are welcome. Children so now all can say on stop it. I know besides say I then catch and say about say a before I said that is our children so me say only the she nipa in some watch a day. Meaning say some making be a giving no because our software near Ghana for them your spiritualize it be a man and they say a before I set it children home the orphanages baby the shin nipa sika what do you say they koye sabi a janka there and so mami soon yes no the baba she intim say nipa do say na yes sabi children home be out the free time ko ni bi ayi pasa yi say obi nipa baby come solve ana me catch a woman na njindi ana me bon pai se ba di ni ade bati ama me na bo makwape oson dai no na se do de no man ko ene chese ya di no man di a toilet eno no di tu no fo enti wi ase hu en di bi BND awasase so en di bi pa BND awasase so ba ne gidi ye ni Yakobon ya kira odi for so for ide na aba ne yeka ono ne de ankwanko yi bi foforo koye transgender ni akwakoware no se ne bisa as sex before marriage no because sa de ne yade bi a ham maburu ni yi partition na warefo we de say na akwakoboro bi wo so a oni oba betu anamo ni be no betu anamo ono ni hia na because so no wo no sa na ya ka kire omuti no o sa na wo bobra no se obeye kronkron ko se ere ne ho ade afro be kwa koduro na be ma na ware ne ho ade no se bi wani mu a etiefo ni ma ne be ma kra nya djuma enye se ahodi ni nua pedro de ayo ekojobi ni fom ga sa ni pei wo kono ya kire ne se ye nka hwe nti wan ka hwe no koye wakwa koto de no be okay me tell say so we have to toss our situation in Nkwandi the best thing is free
yes wonya ko duru sa situation ni ko tomo a sense sa enyense sa ye betimi aba eno ni obi mpo na beka kire wo betry say wo beboa ba wonya ko to sa situation ni mu a e we say film sa de we say nti na ma de bia me ka kire Christianity say so bi the Bible quotations say na dwunu ka se Nyankopɔn kina ware bu enti so bi ware na ompo na wo ya sofo na nim na ya asem nti so mo no ma we dina Bible quotation ba ko bi ka se ni Nyankopɔn aka ba mu yentiti mu a wo bemma nipa bebu wa ware ni e fi say na Bible ne kan oh mami Bible na ka efe ni Nyankopɔn aka ba mu yenye de be yentiti Bible na ka but mami me person me busa asem bi say enti say na Nyankopɔn so aka ba mu no yentiti mo no agendem bia why na say oba na wo ware no nyame na ka ba mu bagen ni sesumiem ni pa bebrebe ya ware a ni Nyankopɔn bia na ware wo mo ni Nyankopɔn bia na ware ma wo mo ni Nyankopɔn bia na ka so ware no e yo no akasa sha no fe o she sika o she busia papa o she se ni dibre o she ni nyam o she bibi nti no ko ware no enti ware na ni Nyankopɔn na aka mo ni pa ni so na ase ko asori be mo no so fi shira so nti ya gene ye se Nyankopɔn na aka bo nemu eyewu na wode mu na makolo ni nu afefe de ni adum bone ekokoto sa trap ni efi se ma mi ni Nyankopɔn aka bo mu ne tena ho ni Nyankopɔn aka bo mu gina ni Nyankopɔn aka bo mu woni ne ware ya ene dey ade ni betina hwe ma me class bi almost about 90% of our dodoɔ na agu no wetima ka kyerɛ sɛ ewu dodoɔ na ni Nyankopɔn ene ma nipa no ware no nipa no bɛka ka ne tiri mu a o na no ho ofentia enti Nyankopɔn kora twa bibi kyerɛ wan ka ntie odifo ene nyame gusuma obi ware me bisasa because if na me ne sofo bi didi nkomo na wo kyerɛ sɛ efi Adam and Eve apenso no nyame mpasem enti watwe ne ho akogina nkyɛn wa akɔhwehwem na yi brɛ fi sɛ ɔkɔ garden no bi sɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔbaa na wo de ne maame no enti fiti ho nyame so ɔfɔ ɔbaa bi am obi bi wa akɔpɛ bra ɔkɔpɛ ba na de ba n'anim a ne wahyira so ama sɛ me bisasa ene nyame gusu yi obi mabiem sɛ ya de bɛkɔ akɔpɛ aba ne de akɔma nyame ahyira so ama yi na fe no na ekasa waka bom enti mo obi antete mo enya sanete ya eyo nyoma mi pɛ ene de ware so person ware na wa ware gina enuma tu pɛ eni nyame ma ne no so the first one and say so ba beko aware mu a steady nipa no ne pɛ nipa wonne wadwene ekɔ wate wasemase understanding eni the key eni the factor obi wonne wadwen ekɔ na wate wase eni ne ware eni nti obi wonne mu a bɛɛma ne bɛɛma mpo betime hia ɔmo te ɔmo ho ase enso no ɔmo betime atena akyɛ atena ɔbaa ne bɛɛma ware yɛ se ɔno ne Nyankopɔn pɛ no sɛ ɔmo nte ɔmo ho ase ɔmo ware yɛ ntimi nyina into person ware state nipa ne sɛ nipa wɔtema semase nipa yi nene na dwene ekɔ nipa yi we obi a metimi na aka dwene bu metimi aware etima tete ma etima ye japade abu ma da chi problem bi ntimi ma eni ye first one ye tofu bi se woni obi asia no wote wase no so no enough ese abia tin akone ko ware no e wo so konwa nkopon ni ko bisa questions fa ho ese papa nyame ne nam makomu oba bi otima semase nyene ne kreke nyedi atune nim sem pase no ware no wakene so papa edie ben na ho so wo ekafa oba no me pacho twa kire me mame se yibisa Nyankopɔn ebi twa kire okay but se wo no for understanding part ne kwa se o girl you otima cement eno na aye sofri yabre oh be ma na wada ni oba no pretend no na oh okase da no wada okase yanko anu okinti odun se oba ne tena semasintu betini na ware ene amanfo kra ka kire no nti good it is a kobasa obama ni pan edenti ase hunu ni nti ase woni bia da because you will not be member be no a o person ware no pretend onu nya adwen ko ba sheda is onu ya adwen
Say the bear warren, my warren yipe, or this one yinti, impulse our giant papa and Japan, you be at a fentino. You are starting at the end is be review our reading. And tis a which year will be our two was in you pa. Bompire be a question is a funnel. Eh, dear Yakupo Belanda, you soon, and I is what doing no wakasa. By your being so new level, whereby Yakupo no wakasa, ever dying, and I is what doing more. To one among, we do a deep for the opportunity to be upon and chain, make us so deep for the patrol, Bompire mammy, Yeshishi mammy, intimate winning. We say by God's grace, so be Baba warrior. Now, or catch him as a prophet, Messiah or baby. Na obana me se me ware no mehia be ma bi o ka sa kire me ape ese ntifishi ma me ape me se nka bibia amfa obana ho nkire me okay enka bibia amfa be ma no nkire me me ya me dua musunsuma be kan nyina kire wo based on wo ma me kana de toto obana brabo no ne me ka kire se aware wi ni no you we found why you we am found na fipe kupu wo no enyi ana aware bi sin kibeti me tu ho fo one two for mammy, you know, mechanics up at the penny because Yankopon Cassa or Cassa Fanny Pound. okay Ain't if this our time when I'm a strategy, I'm a counseling. What's your many mapping in Miss Awesome? Miss Badina Copon dear now Cafa bound. Who wants a message is Nanka Seba? Message is Nanka Seba. Message is not ain't never will be all fast I kiwi. When will it be a shia? We say, Rally. Many boy yes ya dia na wakafa unam da so me ni so di wu twakere me adwuma dia na wakafa unu bra di twadi bi kire me twen kopim se da bi twadi bi a che won twadi bi anche wako di fo agini di nchen no ano odi fo ye dia nkomo ne ba wi na mimi sa se bible mu ye nya di fo mo nya me ka che ne se onko ware oba adwamanfo okoware no sofo we de wonye dwamanfo o ye transgender e na wakwa kofa no enye asendua bi enye butaye bi enye bibi nti na oba sofo na bra bomu a wanya abotre na anga ebufu na afi ya hwe anga man sen na ebufu a yenye ye kumfa na ye fra assemblies okay yo mama ni tin na say stories of the bible we and so kokko bi akira we de kun hu se wa bra bo adanya odifo bi Yankopon kache ne say onkonko ware obedwamanfo it was so na mo ro ko si obedwamanfo bi no ware no one no compass you te osibra as what you sadodo enyem ni mani hu no bra wo die de pia no di go ni masi stories of the bible no ye di nyansa ni ndie to ho ni ntimi nkase so be deceive me Many patrol about this evil minister, your bearman, I also buy. No, I can say Bible, I can say until the 7 minutes, and I want to say, entering me. It's not more beyond for sending to him so deep for the Yakopoka song, Sabi, or Benjamin Fintin, also said that it said that walk away Jamin for a yellow crack. It also so that the said that walk away some a yellow crack. It is only sad when so with him who be now morning. Inti sa wo kwa ko wan bia na enye sasa wo nyina ne se e wo se wo din kan puse rade so bisa no ka chiwa se me ba wo ye transgender inti no na wo be kwa ko wo a what in your memory and you have to decide what in your minimal kind of information che wo wie and wo ko wo media and the problem there because of it say quoting ya minimum ya ko din kan ka che ne sa na oba ne tia e wo hu ya kan bimfu e ma on fase kan ko wo no but another say one thing I mean akwa shock e dia plan no into football ni na say anamo bia wuto bia ne nkasa ya kire no bible mu ko akekenti o fiti ko pa de mu bi se nyankopon e poto de bi wa no ma ya kire no bible se bi se brade okay I said that the idea you actually Bible me can't then me apply no me apply this time be yana in na impo me apply this age here you will ya e be bo me ana say emwa me e me be bo e na fin so say impo furu me na bibi sampo kusia e ya yinya botre yemu mame e ya spirit na yes ade no ni me tin ko mo sisi o mi ho se sunsun no sofo no
ahomone se da so be destroy no come be fa so be destroy no ene ne ni fra na so nti wan hu e highly spiritual enya gufu bi keke mame okay nti sometimes no ma bi sisi a ya kin ba yes e shock na mani brofo awo ni pa no se kan ba sun so me ta chire ono akasa ni fiifo o ma peni sa wo nya no ene o me yes o me de be fa honom we sunti ene wo se obi a pompaye na wo hye ni wo wani na masa wo ni sunu fidi nso so wan kwa kotom wati mafim odifo me da se pa abusia yene prophet prince and cancer na atwe enkomo no wo se utu na mo bi a eye bisampenifo kwa kan omo se aware wo we ne kwan aware ye plant se wo kwa eye na wo bisa mesra wo se enkomo yi wo beja question bi ana ka pese ibisa ya yentimi emisa no wodni nyina ebigu comment section ho brekamu no ye besan agibre se ya ne akọ questions nim ne ye de anoye e de amount afi eye too much gh eye me subscriber to me so na fa bell no e ka ho sa no upload ni to mo ape one first person na wo sa ebetimi akabi all the social media platforms so ko wa eye too much gh and also all subscribe no like ya share ama wo nua bi nso enye bi ahwe edin no eye dark gold macro